Marko Asempa Tidunan. Na aka nanu na atwam ni apiti afahye aduro no. Asofo mpanin ni atwerɛfo no hwehwɛ sɛde obɛyɛ akye no nyansamu. Na wakuno. Na waka sɛ, enya afahye no mu na basabase ya amɔman na ɔwɔ Betania, Simon kwatani fie na wɔte adidiye no. Ɔbaa bi a okura srade hwam toa a ngohwe hwam a ne boa yɛ dene wɔ mu bae. Na wɔbɔ toa no hwie gu ne mpampam. Na ebinom wɔ hɔ a anya wɔn abodwo wɔ wɔn mu. Na wɔka sɛ, ɔsɛe ngohwehwam yi yɛ dɛn? Anka obetumi atɔn ngohwehwam yi agye bɛboro denare 300 na ɔde ama ahiafo. Na onwinwi tia no. Yesu ka sɛ, munya no. Adan na mo ha no. Wayɛ me ho adwuma pa. Na mo wɔ ahiafo mo nkyɛn daa. Na da biara a mopɛ no, mutumi yɛ wɔn yie. Na me deɛ, munni me daa. Wayɛ deɛ wobetumi. Wadi kan asra me nipadua ama me sie da. Nokorɛ me se mo sɛ, wiase baabiara a wɔbɛka asɛmpa yi no, deɛ ɔbɛyɛ ayɔ yi nso, wɔbɛka de ayɛ no nkaeɛ. Na Yuda Iskariot, dumienu no mu baako, si mu kɔ asɔfo mpanin no nkyɛn sɛ obeyi no ama wɔn. Na wɔtee no, ɛyɛ wɔn anigye. Na wɔhyɛ ne bɔ sɛ wɔbɛma ne sika bi. Na wɔhwehwɛ sɛdeɛ obenya kwan yi no ama ɛbra ɛsɛ mu. Na piti da edi kan a wokum twam dwan no, esuafo no se no sɛ, ɛhe na wopɛ sɛ yɛkɔsiesie ma wokɔdi twam no? Na ɔsoma n'asuafo no mu mmienu. Na wɔse wɔn sɛ, monkɔ kuro no mu, na onipa bi a ɔso ahina bɛhyia mo. Munni n'akyi. Na faako ɔbɛhyɛ ne no, monsi efie wura no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ no se, ɛhe na ahɔhodan a me ne m'asuafoɔ bɛdi mu twam no wɔ? Na ɔno ara bɛkyerɛ mo abansoro asa kɛseɛ bi a wahyehyɛ mu na wasiesie mu. Ɛhɔ na monsiesie twam no ma yɛn. Na asuafoɔ no si mu kɔe. Na woduru kuro no mu no, wohunu sɛdeɛ ɔka kyerɛ wɔn no, na osiesie twam no. Na eduru anwummere no, oni dumienu ne bae. Na wɔte hɔ redidie no, Yesu kaa sɛ, nokorɛ me se mo sɛ, mo a mo ne me didie yi mu baako bɛyi me ama. Na wɔn werɛ hoe. Na ofiti aseɛ bisabisaa no maako sɛ, ɛyɛ me. ɛyɛ me. ɛyɛ me. Na wɔse wɔn sɛ, ɛyɛ dumienu no mu baako a wɔne me to nsa ayowa mu. Onipa ba no rekɔ sɛdeɛ watwerɛ no ho deɛ. Nanso, onipa a obɛyi onipa ba no ama no, nnue. Sɛ wɔanwo saa nipa no a, anka ɛyɛ ma no. Na ɔredidie no, Yesu fa paano hyiraa so, bubui, na wɔde maa wɔn kaa sɛ, monnye. Yei ne me honam. Na wɔfa akuruwa no daa ase, de maa wɔn. Na wɔn nyinaa nom bi. Na wɔse wɔn sɛ, yei ne me mogya a ɛyɛ apam foforɔ no mogya a nnipa bebree nti wɔrehwie aguo. Nokorɛ me se mo sɛ, merennom bobe aba no bi bio, ɛbɛkɔ akɔsi da a mɛnom no foforɔ Onyankopɔn ahenni mu. Na wɔtoo ayɛyi adwom no, wofiri adi kɔɔ Ngo Pepɔ so. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, mo nyinaa ɛbɛyɛ mo suntidua, ɛfiri sɛ, wɔatwerɛ sɛ, mɛbɔ odwanhwɛfoɔ no na nnwan no abɔ apete. Na mewusɔre akyiri no, mɛdi mo anim makɔ Galilea. Na Petro see no sɛ, sɛ bɛyɛ wɔn nyinaa suntidua mpo a, me deɛ, ɛnyɛ me suntidua. Na Yesu see no sɛ, nokorɛ me se wo sɛ, ɛna anadwo yi, akokɔ remmɔ mpiri no, na woapaa me mprɛnsa. Na ɔno deɛ, ɔkasaa anibere so sɛ, sɛ ɛsesa me ne wuwuo mpo a, merempa wo da. Na saa na wɔn nyinaa nso kaeɛ. Na oduru baabi a wɔfrɛ hɔ Getsemani, na wɔse n'asuafoɔ ne sɛ, montena ha, na merekɔbɔ mpaeɛ ansa. Na wɔfaa Petro ne Yakubu ne Yohane kaa ne ho, na ne ho firi aseɛ dwirii no, na ne ho yiraa no. Na wɔse wɔn sɛ,
awerɛhoɔ ahyɛ me kra so de kɔwuo mu. Montena ha, monwɛn. Na wɔkɔɔ n'anim kakra kɔbutu fam, na ɔbɔ mpaeɛ sɛ betumi a dɔn no nsan ne ho nkɔ. Na wɔkaa sɛ, Aba, Agya, wotumi nneɔma nyinaa yɔ. Yi kuruwa yi firi me ho kɔ. Nanso, ɛnyɛ deɛ mepɛ, na deɛ wopɛ. Na wɔba bɛhunu wɔn sɛ wada. Na wɔsii Petro sɛ, Simon, wada? Woantumi anwɛn dɔnhwereɛ biako? Monwɛn, na mommɔ mpaeɛ, na moankɔ suhwe mu. Honhom pɛdeɛ, na honam na ɛyɛ mmerɛ. Na wosii mu bio kɔbɔɔ mpaeɛ ka asɛm korɔ no ara. Na wɔsan bɛhunu wɔn sɛ wada bio. Na wɔn ani twa so, na wɔnhunu deɛ ɔmfa mmua no. Na ɔbaa ne mprɛnsa so, na wɔsee wɔn sɛ, Afei deɛ monna, na monhome. Adɔɔso. Dɔn no aduru. Hwɛ, ɔyi wɔ nnipa ba no ahyɛ nnebɔnyɛfoɔ nsa. Monsɔre ma yɛnkɔ. Hwɛ deɛ ɔreyi me ama no abɛn. Na amono mu hɔ ara, ogu so rekasa no, Yuda, 12 no mu baako bae. Na nkurɔfokuro bebree a okurukura nkrantɛ ne mmaa firi asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no nkyɛn ka ne ho. Na deɛ oyii no maaeɛ no ama wɔn nsɛnkyerɛnne sɛ, deɛ mɛfi n'ano no, ɔne no, monkye no, na monhwɛ ne yie mfa no nkɔ. Na oduru yi no, ntɛm ara na wɔbaa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, Rabbi. Na wɔfee n'ano. Na wɔde wɔn nsa kɔsoo ne mu kyerɛ no. Na wɔn a na wɔgyina hɔ no mu baako twee ne nkrantɛ de bɔɔ ɔsɔfopanin akoa twaa n'aso. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Moaba sɛdeɛ moreba odwitwafoɔ so de nkrantɛ ne mmaa bɛkye me. Daa mewɔ mo nkyɛn asɔrefie kyerɛkyerɛ no, moankye me. Na sɛdeɛ Twerɛsɛm no bɛbɛ mu ntira. Na wɔn nyinaa gyaa ne hɔ dwanee. Na aberanteɛ bi a ofira nwuradeɛ akata ne dagya soɔ dii n'akyi. Na wɔkyere no. Na wɔgyaa nwura no firi wɔn nsa de adagya dwanee. Na wɔde Yesu kɔɔ ɔsɔfopanin no nkyɛn. Na asɔfo mpanin ne mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ no nyinaa behyiae. Na Petro dii n'akyi wɔ akyirikyirikyiri koduru ɔsɔfopanin no aban mu. Na wɔne asomfo no kɔtenaa hɔ too gya. Na asɔfo mpanin ne badwafoɔ no nyinaa hwehwɛɛ Yesu ho adanseɛ pɛɛ sɛ okunu, nanso wɔanya bi. Na nnipa pii di adansekunu mu tiaa no, nanso wɔn adanseɛ no anhyia. Na ebinom sɔre di adansekunu mu tiaa no sɛ, Yɛate sɛ wɔka sɛ, Medwa sɔnda ɔde nsa wei, na nansɛ mo mɛto bi a wamfa nsa anwɔ. Na ɛno ho mpo adanseɛ no anhyia. Na ɔsɔfo panin no sɔre gyina mfimfini bisaa Yesu sɛ, Wommua bi, ɛdeɛ ho na yɛnum redi adanseɛ tia wɔ yi. Nanso wɔmmua n'ano na wɔammua bi. Na ɔsɔfo panin no bisaa no bio, na wɔsee no sɛ, Wone Kristo no, deɛ wɔahyira no ba no anaa? Na Yesu kaa sɛ, Mene no. Na mobɛhunu onipa ba no sɛ ɔte tumi nifa. Na ɔreba ɔsoro mununkum mu. Na ɔsɔfopanin no sunsuan n'antaadeɛ mu kaa sɛ, Ɛdeɛ nhia ne hia yɛ adansefoɔ bio. Moate n'abususɛm no, modwene sɛn? Na wɔn nyinaa buu no fɔ sɛ ɛsɛ sɛ wɔwuo. Na ebinom fiti aseɛ hanam ntasuo guu ne so. Na ɔkataa n'ani, na wɔbobɔɔ no akoturuku, na wɔsee no sɛ, Hyɛ nkɔm. Na asomfo no bobɔɔ no asotoro. Na Petro wɔ fam adi hɔ no, ɔsɔfo panin no maa wa mu baako bae. Na ohunu Petro sɛ ɔretu gya no, ɔhwɛɛ ne hann kaa sɛ, Wɔso ne Nasareni Yesu no na nam. Na wɔsane sɛ, Minim, na mente deɛ woka yɛ ase mpo. Na ofiri adi kɔɔ ntwironoo mu. Na akokɔ bɔnee. Na abaawa no hunu no bio. Na ofiti aseɛ ka kyerɛ wɔn a wɔgyina hɔ no sɛ, Oyi fra wɔn mu bi.
na wɔsane bio. Na ɛkyɛre kakra no, wɔn a wɔgyina hɔ no ka kyerɛɛ Petro bio sɛ, ampa wofra wɔ mu efisɛ woyɛ Galileani. na ofiti ase di nse, na ɔkeka ntam sɛ, Minnim onipa a moka no ho asɛm yi. na amurum hɔ ara na akokɔ bɔne ne mprenu so. Na Petro kae asɛm a Yesu ka kyerɛ no no sɛ, akokɔ remmɔ mprenu, na wapaa me mprɛnsa. na ɔdwene ho no, osui.